ene eye kwasia do krompon ne dia dom ye ya dansefo dia ma ene dai ayeye ene ye dem okropon ne din kronkron abusuafo hasenom eye Sompa 93.1 kasafidie so abrekro na wote yenka e wosunyane Sompa 98.9 ene nsemo ahodo ya yakruchagu nkrata so masonefo asanim ya hehya ne kasebo ekwan so no ena ene ye de ba besom na yakai se etwa fa kasafidie so no esa bumfumpa e de afa be for kwantimpon fidie so Facebook eye Sompa TV Ghana anase Sompa 93.1 YouTube behu ye live for eye Sompa TV enen samia ye de bram na do sumo blodon twa nemom de di mwatintimani bi ene se mampanyi na dodan kwa kufu ado wade ne nto abona to so ewepo ye mantemo enam so wakasa e de afa galamse ho engoma hyiamu obemfo Ransford Jampo oyobi a wonimte ewa amanyosemu na wapeja ne nsa kan sembi akyere His Excellency Nana Adodankwa Akufo Addo NDC wonu pesua so bato ya ekoso injanshe betoto so de hin ekoye de na akoye emu nsem nyina da ewa hasenom sesei wani a ensuo ho bra ane obo oye nsuo twa nsuo ma yenya binom no abusua wotiamu na de ntiamu a Coalition of Teachers wonum so edi atudwa said Director General of Education ya mapanyi ayifofra binom se wono entiase no emu nsem bi nso wa se ye nuanom Sompa 98.9 boya mane bi edi afiri bromantam trese shops ahodo bi omahu ade bi na no pay ye de mosem bremo shops won sem ya kegetian so adwadifo trese no ada wosore ya wonim obi a wabetoto mu store na emu nkyiremu ewa ha yebekọ achiase eno ewatwema ngwabiaja north mensenem wo asante mantem ha sei na nanom atena nkonwa wo ho ene dom no bi afrase kanse mekire omra hye betwani abusua eno na yebehome so ne apabom kwa bi ne yakopie mu ewo nkofo amaso nyame ya adom na eduru nkofo amaso a ne yage yahome kakra ewo England ho na aja ya transit kakra ne yakopie mu ewo Bundesliga num na yaji ahome kakra ne yasan to aso French League anum eno achi ne yasan da yahu so ya ne yakọ Italian Serie A efe Serie A num a ne ya pe Prague bi na afesu yakopie mu ewo Spanish La Liga nsam no do so anopɛ na nakwabna kese eyimitin ya no pemene ohine ire mame ekua yeboa esia mafe yenjibre ne adagye na ensem ni nkyerɛkyerɛmu nyina no yentimi emfa emremo na nsenya da ena mampanyi na adodan kwa Akufo Addo wase wote wade aso anasa wote faako a wote wade aso anu ti no wade nto abohyehyɛ so asante mantam asenom ene ene nai pen wo betwa do ha senom adwumadi ahodo wotimi de nani ko atwa wisi ya ne hwene santamo ebedi akyerehwɛ sampa bi koye de enkoye akwanfo ne akwanbone ya ebinam so asante mantam asendo do na so no wo bekasa nante fefa so na ne nyina mu no wie ye no na ajasa wo konkran pumpuni mantam dia be den ala ubewura mu ewo apoye mantam asa na wasinkran enu nti wode nto abo no ahyehye so wapoye mantam na bra wo koye ya wo kasa no e na wo kire se wo hwe fimpim ye no ene aduonu no mu a galamse ya wo no betena adwaso wode na konwa no eto so se emfa ho ne de besia bia no wo begina pintin na so na wo hwe se ye nkoye ene ye nsase ya galamse fofuntum no wo se no ye nsu wansu wo kanum no wo hono no wo behwe de na konya asi so sebe ya wo no so begina pintin watimi atu ase na no na mampanyi kire se sasam na wo kan ye no enka akwakoye se fimpim ye no ene aduonu abato no ekotia no papa wo na manyoko na asemi hu nte no yenkoye nua be ma ya ye frɛ no kwabena nyako abronoma wodi ne dwuma ewo Bright FM ya no ewo apoye mantem no na ya misa ne sa so semu ana na dodan kwa Akufo Addo eka ye no enyam bia sen na wodi nani edi akire no wosi ehu no efa ye kwabena wote yenka ye mo akye o kwabena wote yenka abusuafo ye boy ahomode kwabena gina ahoma no sonso yam se enso na ne abribri nti wonte yenka ye kwabena mpacho wote yenka ye mo akye abusuafo ye mo ye ahomode na yenkọ ahoma no so na yenhwe se ye benya ye nua bema kwabena nyako abronoma ya wodi ne dwuma ewo Bright FM na ye ne no abonkoma kwabena wote menka ye mo akye o ebusiafo monfa encheyen ye boye homoden sia ne enua be makwabra nyako abronoma enso abonkomo na ye hu saso sen ena enema esi kro na nadodan kwa Akufo Addo eba ho no kra no enyam bia no ensemu a woka ye no
wono ena na edi eche yase de wo kwa aten de wo baten de wo gina wo aten ene aten trodo na wo che se mfimpim no ne aduonu mu na asem wo kan ye bra obetena akonwa no se mampanyin no se wo ba betu galamsa ase no eni amwa no amantam beble ni pesua hodo bi so wo ho a abato no ekoditia wonom yanka nyame anya dom a anka yanomfo ebetu wonom ade so edifri akonwa no so na ye boye homode se ebeto ato ahoma na ye ne yenua be makwabra kwabra no ma enso abon komo no na do dan kwakufo da probo no na wode na ni kotwa wisi edi echre kwabra fe de wote yanka me ton ka pamini aba kwabna wada roma boye nkyeremu anu na do dan kwakufo do baye no niema ben na course wo ho ene ensem a wokan ye ede fa galamse ensem ho na konwa ne ho no yo me da se pa am se ye nyina ye nim se Ghana mampanyina na do dan kwakufo do o we mantem ha no ne dai ende twato kora probodo de nyina beba na wie ye na nura ene ye da etoso mienu a probodo otimi de pie mu e we mantem ha no na se ne amamra ni po amane etie no wa ye ne sa pepe na nura no odi kan ko pie mu ewo ensanwom ene ne mpotemu ma me no wakata yi akwantempon ni ne mahoro bi a panyifo eye wo ho no ode ne kotwa wisi timi ekohwe ye ne mpo no osan so hwe se ne enye maka edeko na eho no mo no ene oba abonti de betu gwa etiem se ono Ghana mampanyina na do dan kwakufu ado Ghana fo ato abade ama no se mpo no onhwe emmo se ne be ne bi a enkoyi ewo manfo setena emu no obetima bomade de ne mapagu apono so hwe de aboa se be ade se enso ehu betimi atom tatremu a obekoso atwa na mo ne titu eba akwantempon animpo no eye bridge sahoro na otremu ogusu atu ho na mo se be Ghana fa na babia no obi ahu betimi atono na enu achi ne yenyina ye nim se eba STEM education science technology and massa ade a aba we esi na ni so pa so chima no pe ene ekwan ba kwa betima hwede abo se na be ya nkola ye tete wo mo no omo wie skua enkoba so bia mo kokope obi adwuma ye ne mo mama nkasa so ebe fo mo nim die mu atimi aye adwuma eno to be pie mu ewo atiwa westa me no ekase no ade a ye system school kese ba kopa ewo ho no ma enye asamketo akora ne ho no ena oba bonte betu dwa etem se no kure nie ehumesua so ya de bia da ba na koma so yie pa eni nti ono so betime tu ho na mo se da be ehumesua betime fa ne tuma pa de fra ne ya ka etiwa west so ya ba bia galamsey dwumadie ekoso pa eni nti Ghana mampanyina na do da kwakufu ado ekasa edifa ho na ne kasa mu no ena o chem so galamsey ku a okono sabe ebinom aye ne se edie yedu eda ya fa ne mu nti fa ya de ba ko da na koma so yie pa asa da me no ekasa o na fa me de bia hwede abo se be ya galamsey ne betime atu so esa to chema ene ya me no ekasa nsuo a yakwa abrinto ne ensase no ni nyina esei na de ba kwa ya ne ya no poni se ahoho na afi omo mem abo ma ga ne ha Ghana fo bi so so masen ebo ma yem yodum ama galamsey na timi akoso na to chema tiro di kai ekaye ebesi ene no bekoso agina be bi ogina na odo no ankasa ne tumi e de ama no egusu ato sane so ese empono galamsey ekono bekoso akokoden se de be betuma tu so ese fa kwanya no so edo to na nanom akran kwanya ne mpanyifo ni se adaworo ma galamsey won sense ma ya ka no sabi na nanom mpanyifo tumi yom ho ensim eza so potem na dwumede so ekoso nto mo hwe na mo so no so na sense na beboa ma na ni so de ho no etimi abamu etimi ede ama no na Ghana mampanyina na do dan kwakufu ado ne kwakwa no babo tebe tu dwa tebe se mabu no so bebe na da to mutrim se o galamsey no sabi se mentu galamsey me nya adwuma enye no se da bi aba na dwumadi ahodo pina etimi ede aba a me no ka se so yo babum na ya wadwe so betimi nya se dwumadi ahodo pina ho efa so a ya de betimi aboa pa se be ya babum so betimi nya bia ye na galamsey a ss so ne kwa benti no yetimi etu so esa enyina na Ghana mampanyina na adodan kwakufu ado bema boada ofi sa etiwa west ho no wan tan ho no ma osanso eba pro ma me no ekase so no osanso ekopie mu ewo eye de senior high school bi a ekoso ewo adanko bi amasi ewo St Martin's senior high school no Nsanwam na eho no so okase pp na etimi edifa ho na yesanso kopie mu ewo eye kwaben no na chese ho na ye dwumadi na twa to okora na ho no obukotwa ahia ene party mpanyufo bomode kwota se to adwe esanso edi bibi kakra ka ma no na kwesi boni be kan se din na no ebi a me no ekase no ade odi dwumadi ni nyina eba wiye ene dai ene ye dai twa to okora a ye hwe no se Ghana mampanyina na do dan kwakufu na probo no ni nyina begina epue mantem kopon kwese kufu obi hanom na mpanyufo etirima na dai no obekọ asọre ewo Church of Pentecost asafo ewo kufu obi hanom na no ati obekọ da sebre
kwaku boaten otoso mbien so ma hena entie bia yesi de woni udwaben nananom atankonya asase eso eno akesu no 24 unit classroom block bia cost of Pentecost Senior High School Kofodua no obekọ akoko bie ano new udwaben south so mensi asembre no omatime sidan kama pa to da paso bebo asum ama me no kasa no so timi abia no na krakra no akokosia party mpanyufo animpo no MMDC sinyina ewo regional coordinating council eye appointment na tena yake matter so afọ na tena yake sie ewo Kofodua hanu no ti ohwe ehye ne dia esi anura ebesi anope enne no dwumadi ahuro pc na Ghana mampanyin na adoda Akufo-Addo de betu na menua me tweditew ede atoa so de amamode a obepie mu Akufo-Addo na ne potema ka be yesebe empanyinfo ante so panyin bi eba ha akwantempondo mo nyeda Akufo-Addo ha na babi bebre ho no ma o makwantempon atete pansam nanso me na otwe awie ya besi ne am no ekafe no enka me yese akwantempon panyinfo gina kwan so a omo bo adwaden wadewado se na babi atutu atete pansam no ombetimi afele na mode eye asphalt bi atimi aguso nanso menua kwabna no kra de ha ho na yi santasi apreda do dan Akufo-Addo ba Kofi Job wode ne trust makomako 80 ela koye nti wonde no de wode fo ani di akire na ye fancy once ne nyame ya adom na dwumade no obeye ni nyina no esia na enwumre no nsia brem kase ebo no so no wode ni nyina ma ye nti boaboa no ma ye wai mama timi nua wode agye wa home no kra de ye nimsam abusiafo ye nua be makwabra kwabra no ban ye ono wapo ye mantemu na wono eto enkrai ma ye wabra ne na dan Akufo-Addo ne nto obo de toso mienu na enu achese wode ekwo no emu nsem ode ema ye ni Enwomasuamu obenfo Ransford Jampo yobi a wonim de woyawe na de ewa amanyosemu wono na wone Sompa kase edin komo wode asembe ma ye na asemu a wode ma ye nyina ekere se wobi emmo na adoda Akufo-Addo abeti ida se bia marakwan so anase obo na beti wo anisuo se wonhwe na afenso asoafo no wondan dam wonsesam kakra wohu tinko na do so nodo first no na sabi se yebo ma chekura na emagine chire abrewe sansuo guso abrewe se atwam wunya bo tum bo se na ma de nyina obi ba ho ahwan fa ho nyina to fam he says ha de nyina atwam eye tactics pepa botre bags ebi wa kwad bi no de gina chire no wasesam no ahego so ho na wo de da ya hwanya me de da ben ne kira Sisam can for that as a son and na no man penny na do dan Akufo-Addo chese said na so afo no si bo adwuma no enkan se can for that my God my goodness papa ne ya adwuma papa o body odi hode na Professor Jampo chese what is asam no a ne hotimi dwene ne saa na wo hu ni a wonye na wo de yenti asam a ebra Sompa kase ne din komo no wo de ma yen. So I keep wondering, why is the president not reshuffling yet? You see, is it because there is something there that would have to be covered up in perpetuity? Is it because they lied to us that they had the men, yet they didn't have the men? I keep asking myself these questions. But the president must know, and all Ghanaians must know, that failure to reshuffle, is tantamount to the president's unnecessary dissipation of the limited human resources we have that can be brought on board to help steer us out of the quagmires in which we find ourselves. We have, if we truly, you cannot tell me that Mr. Akufo-Addo is the best finance minister that Ghana would ever produce. Or within Ghana at the moment, there's nobody in the MPP who can run our finances better than him. There are brains, there are talents that are going waste. And I'm saying that tomorrow or someday to come, somebody should be able to test this at the court, suing the president for causing financial loss to the state, for not bringing on board the brains and talents that could have been brought on board to help steer us, navigate us, through the crisis we find ourselves. Why are we wasting them? The people within and sometimes my heart bleeds. When you meet them behind the scenes, they are complaining, look, we all can help. The president is not bringing us on board. So you should quote and unquote, talk some for us. He said, but why can't you also make this public? Well, the president is making it look as if it is some people, in this part of the world, when you criticize, they say you don't like the president. I've had so many people calling, why do you hate the president? I don't hate the president. I've maintained a certain position. I am a political scientist. I'm supposed to play the role of a referee. If it is right, we comment. If it is wrong, we say it.
And I'm saying that failure to reshuffle at the moment, okay, is tantamount to a needless dissipation of the limited human resource that we have that can be able to be brought on board to help us navigate our way out of the quagmires of economic visualizations which we find ourselves. Yaniara yasasi ni we papa ye beka we bone a ye beka se dodwumtuni bi ebo ne nwumo no sa pepepe ana etie me no me obi a wo se me gina ntam ofrese amanyosam ho adwuma na meye nti wo se me gina ntamu na me ka asam ne sade se na sade fata me ntam mampani na do danko akufo ado e ya asam no na me ka sade se ne sade fata ahuma suamu obemfo Ransford jampo asam no Ebusiofo yentu nsem no so efa mamu a yenyina ye nimsem ye de diamond se wo de wani kyerem wo NDC kyne bata manyoko ni mu a etu ahene ne esi ahene fo bese eye empim no ahasa aduonum enan ahenso ene enwotwe 354,708 and a one etu aba ede yi mpanyifo ahodo amfimpim yenu ne aduonu nan wo betimi ede wanim akwa pretu me no aginkunimdie abotire ama wonom na eno ne nyina no ebi eye branch afa constituency regional executives and former government appointees and a one etu aba ayi wonom na wodo ani kyeremo e wo fromantemu a ene enrada ya wo mu hyase no yese ebinum di bi wo ho a na ayira won krata so wei entimi ama abato no entimi ankoso na asante mantem ase ne yenua bema ya ye fro no Kwame Redu wonani kwatwa wisi na hwene santamu di dwumedie nachi ema wode emu enkyeremu ema ye na wo ahoma no so yenkọ na ensemu a wokan ye ene de wonya ye ne nyina no wontimi emfa ema ye Kwame wote yenkan ye mo wache ahine yire maje usu anopai Kwame migidi ye sa pomo ye Kristo Yesu adaru ma me ho ye pa wadaru maboya ne yetiefo nkyeremu enu ada abato a wode wani di ache ne sen ene sikọ ye sen ena ekowie ye yo mame no asibiemu na wani kire se asante mantemu na Ghana man nyina NDC amanwekuo abato a omoto nanu ena omodi esi ho a omoto eyi constituency executive na enumu ena enura no dwumedie na ehyaase ewo Moizongo hone ye menhia north ena yede ni ekwetwe wisi di kan akọ ho na ekọ ye no na ekama ye se bibia fra no pa omuhye dwumedi na se ekoso kama ama penina yi no asante mantem ase wona no enhweman tutuye no enkoso nunyamfo Edward David Adey amankwa ono na kane no ye ahafo ano mensinimu krachi penia no ho ono na wo hwe bedis boni edi nkomo kama nu achire no yesan ede ni ehwe bantuma constituency ehwo nso so ye bai na culture center ena na ho dwumedi no ekoso na ohini se ubehwe sade na edwuma esi kwa na ekama ye se bibia ada no kwan kama na ehwo nso so no edibia hodo a wo mo tu ho abani nyina no na ni nyina amanfo gina ho brana wohwe wona na wote so dada no a kama ye se dwumedi ni ba wieye no na wona na wote so dada me kire increment no oma pedi omko nwe nyina sa de omo ade abo omobo wona be frefre ho se omo be pe dwumedi ni bi edi ndie kama ye se wo mo ko na omo se gu omobo a eja omo ede agafo ko ni dwumedi ni nyina eba wie no ebeduru nkeka ho ebra ye kenka abande na kama ye se no mienu abo awie ansa dwumedi no ede ba wie na anumu na wohwe dwumtreni dibie no a yewura David akwesi hededi ono na opagya akonwa no se chairmanship no ede ball no bo na emukura no dwumedi no ekwawie no na ye ne matchuafo a owa santimantem ha ye maame hededi Sompa FM. Hello Kwame Redu. Oh, hello Kwame. Ebusiafo Kwame ahoma no twitwitwitwi kakra bem se beya ye benya ntiase wo abato no fi se amanfo akoma ne wo mani di akire pante no yensa hwe na yenko ahoma no so na ba bia na waduro no wontimi emfa entoaso ne emaye na yenhwe se de abato no esikoye ehun sunsuanso ene de ekọ mu nyina no se de wadi nkan na wo boy amane no na ahoma no eye twitwitwitwi nti no nyankopon adom yenya Kwame wa ahoma so Kwame ahire aha no ahoma no mu ya twitwitwi nti wadaro ma ba bia wuduru ye no to aso mayen yo ohine sadia na manugusu ameka no dwumadie no ya ba wieye no ano ye ne ye maame Gloria Herizi ono na ye asantimantem hafo nyina no ema no ba no dani a
yɛde ne baa sɛ wɔmmɛhwɛ bantoma mpɛsoa no so hɔ deɛ no na dwumadie no ntumi nkɔ so yɛwieɛ no ɔhene yɛne di nkɔmmɔ kakra ma ɔno nso de nsɛm kakra de tue yɛnkɔtie sɛdeɛ yɛ maame de nsɛm no nso de tu dwa. Yɛfrɛ me Gloria Huze, Ashanti Regional Women Organizer. Edi Ankrofo de frɛ me ayɛ Iron Lady. Many of them to Bantam constituency. Na fear no pa and apem subia and ya mencha de delegates no ya de ye. Timidi aseda kese bema NDC delegates of Bantam constituency. Omu pie pa ebeto aba we di dance say party no aya akono. Etosu biom 2024 ya metu meet. Ya beje power no e de ama NDC. Na just biom so police for a buyer me da wo mo asiye Ghana police o ma ya de so mo sia control crowd wa ane ande gigantentif ya no pa besi sabre 7 o'clock ni e ka say still police for that gigantentif esa me police for abaso o ma ya de ye pa police for ba Bantam constituency na me shira o nyina and na just biom so me delegates a wa asantemam ina ya na me da mo to aba the women swing aya to almost abane enim senya metu minti one more medi nkunim sabre de o medi nkunim na mom NDC party na di nkunim wa ndi nkunim so no maye abemumbu esan se NDC and edi nkunim ye sre nyankopon se san nkunimde na aba na edi nkunimde kase an bebre 2024 ye na ye nkan ho mbom wa wadi nkunim no de odi nkubuo no twene be wo na munye adwumaden emfa mo NDC party eye nyamene power china so ye basa ato aso e wa ada constituencies no minim se nyame tumi nti se ne adwumadie yesi akoso bebebe wa Bantam ne ene ada resa ma frefre no minim se o chine nyame pa saa na ebeko na ma NDC afana tuma pefra na Ghana so afana tuma pefra madam was watchna no enne de ya wonom ebeto aso no mame ya wono ya friend Gloria Huzi wono na eboabo edomo no edema NDC chine bata amanyoko no na yenua Kwame Redu wode ne ji dwumade na chi na wie yakora no wone ne bo nkoma wo kyese dwumade ne nyina ekwa wie ye penti wo hwe animu se enne so bibia beto den ama enkunimdie aye wonom dia wone a ensuo ho bra ene obo e wo man mu se omo ye nsuo omo twa nsuo omo package ne kama ababonte so me nsuo nya bia nom no abusua omo su omo asem omo ka nyina ene se sei no fuwa ho nsensem no omo nso aka wo mo Ghana ye sika na ho odene ene dollar ne de no eno nso aka wo mo se wukoyi niema eto eda so aka wo mo okra niema ni frama no ne aba o man mu a kyese bibia aka wo mo ne science omo so befa omo ho agene omo fa nyina ene se ebera so se wo so omo so pagya bo no mu se de be ya omo timi aye adwuma no na mo som Ghana yie pa anye saade a se de niema sika akọ no wa hwe adwuma no ana omo begya ye efiri se omo timi nya adwuma no emmo kasa se ebia wodi sika konkonfa ma sakofa niema wodi be ye nsuo no se bia nduro o package eye nsem bebre kanko a na nyina mu nso na Sompa ka se kire se dabi asam gisi asi ase ne ehunu de wa ase ankasa ne science ye ne achiame hene ade ma wone a woye nsuo na afenso wo hyehye nsuo no okasamafo ade ma wo mo eye wura Kwame Japan intira ane yebusa se wo fa Japan we asam no ankasa ne ka no ene sen nema ya kwa ikusi no esa yesika semo nkanka semo dollar so the new for the street just the the new tia no tiba so so will be TDA bi so bi a tia here no na ye kan wa so na pe ni no so so petrol no diesel so dia no so no bro kwa na e ko so itini efi bi a be so city bi no question no quote na ba be na be bi 13.5 and we say na 13.5 bi so 13.5 no ya ko be city and then they say bibia ntina bank na amebua ekondiswa ebema akedi edwuma no kwa egunuta eno ne yede no trata about the church and the abana na be obetimi ayi se etuo bi a abana bi e ka ho na obetimi wo keso ama eji etimi nya ntra kakra ahome a anyota de yi bi edwuma bi a ka roba no nyina eno enye ye reba no obi emekra
Yeah, crime or the name of the foreign currency, dollars, the pounds, the honor, or the crack. It is a better, the woman who makes your name, who may take it, or corner the better because we are financial, or the actress, or the calculation, so in the amount is a real more, whether no dear, member of your two now. Ọmọ emu ni nyinaa akyia mehene edema woni a oye ensuo owura kwame Japan tra ana yete ne nkan Yetu asem no so Ghana Education Service breya ye kase GS adwumako ohya wanse no eyade apanyipa ya na woda no no eyade a wonom awon nkonsa na esanse ajabi wo ajabi ti asene nte no wonom apa Dr. Eric Nkansa se achechefo nkabom ko akandifo nkoto won so aba na wotimi nya no wogini tuma wotimi abetena adwane so na achechefo nkabom ko no ebinum ekuo ne ma no ekokwa pai wonom chese won panyimfo kwoto aba na wanyi Dr. Eric Nkansa atom no wonom anyi wo masotie no ane se wo masi wo magina na enam so nte no panyi ba ko ye frɛ na adubuache wane Sompa kase ebo nkomo cheche nsemu maye eye Dr. Eric Nkansa a oban panyini apawo no se ono na mehwe teacher fo dwumadi esu nyina e wo Ghana ha na otwi mu ana ye man panyini ebo Dr. Eric Nkansa di se omehwe teacher fo dwumadi a wo Ghana ha so Prof. Kese Gase, Director General of Education. Now, appointment by no, and yet say a year, teacher folk who are do more than a henna. Nat, Nagrat, any CTT, a co-phone in a penny for, I say, among pre, among penny, Jubedi or the Ebeshe, Dr. Eric Nkansa. Now, Yetiano, Yamubine Gasa. Edebe nti na bema mpanfo aka sei ko ye teacher fo aye ofom aye o classroom so no aye Jones akọ no bibia ni ba nim se mpanfo ko mo tuma yen oba circuit okọ district okọ region na teacher fo aboabo na aka sei bia sei ni sei nti ebia we ye tumi nya adwuma na we de ba ye no obia emme kanche teacher ni bia ye we se mpanfo na de atudwa se omo mpiri so na omo ka se omo mpiri so no e na teacher fo a ya wa santre jo omo bro omo apoe omo yin teacher for omo ye echi omo nyina teacher for from basic from senior high school pre-tertiary teachers na ya kabom eni esi aba hwe de enti a papa yi ofata na se onfata se oba di se adwumadi ye hwehwe mi ye ko hu se Dr. Nkansa ofata na ofata bros abusiafo wonom so etre ade won kabom ko bi ye no so ewo asante mantem asenom eno adadwo so ye nsentrefo nhyiamu na adubuache ena di wonom anim a wode ensemi tudwa yada na etre di amamoyi na no ada na asante mantem kropo kumasem ye bo mamane se ye nuanom a woye stores ewo adum no wo mete tax no ese de ayeye aboa no wumabre ne sa ye ntene ho akohia se mantam no bi wo no so ye bo apro ye hwede wo mu Yenuanom 98.9 so eto yen krafri sunwane bromantam num eba se bo yenso ye bo apro kakra wo ho no enya asem keto awo emfa ho se guta etie mu se mo hwe na afesu mu bebi stores ahodo no enso so no ade sele bi atutu on stores mo asem o mo de ma o mo nyina eye tie kire se hese no ka woton ade no kura wonya hwe woton kura wonya hwe na wo de yenti amane a o mo de firi ho bere yen mana esangu amanfo san ewura no atwanso na o ma $2 ni 2 times na mo san agina mo na mo san ne agriti ne mana dey akodani enti sa o ton o de na o be san aboka o kwa o be san beje tika foforo e de asoso na de akoto ade no e mo na me ton ne ha be 4 million and na me koto no kuma 6 million na ze se na me si aton ya mo ba se mo no just 8 million na suso anwa flight 10 million na flight 10 million ade ya se ne ko de se ja wan kiti meton ha na no meton no na 3 days meton 2.4 and 3 million so kura no bo for France aba sa anwa 4 million abra o kwa de se o bia wasa ko pedasi bi kura ba ye nton sese bia ba setalia me de mano 1.150 sese buo na ma sa pushia ma no amfa ama no tasane mum ne se de oguru na no ayete yesre se omo no dujo mo ka bi man na ne ma no pomra ne enti a aba ne sa ne se yem se ndura na me ko kumase ugina fa ako ne ma no gu won so yesi enton
why ubaba so onto ne be yesa na dwen so oton ujira ho anu atu ne man mama because for the dollars me ko shop ba kum me ko bo anwa me bo anwa no wie me see ho a be 10 to 11 near $2 to pray. Abusia wei eye ensam o ye nuanom 98.9 wode firi sunwane bromantamu e de breyen Yemra Kumasi biam na kayeti adwadifo enu ada wo mokɔ stores ahodo ma wo mo kyerɛ sɛ nipa bi a wonim wonom wode kurakura abatoto won store mu na Madam Doris Atta wo ka nipa na wo mo stop na yatotom no wone Sompa kase e bon komo kyerɛ nsɛm de kyerɛ ena baako yes sɛ wo fa mapata ne na ma de ne phone ena o se wo twa me onu ma hu enti anopai yesu ya adom no anopa mi wura baaye ni atu shop no enti wo frɛ me wo fie pɛ na me kwan fie me kwan na me call me sister na me sister say na ato me no frɛ wo tia me no baaye no na sɛ wo kra wo kan ye ho na adan me nya wo bibi ha wa Abraham fie na me ka kyerɛ na wo de wo kwan na me say bra me de ebe mbaye yesi abetu mi shop no so ya when am say ya to me kira ha no frɛ say omubie me shop ne ma me maba still omubie shop e to me customer say betu ade ni nyina e ko me ba ye to obia akọ na prempe wo se na prempe na me besi ni so enso me ba ye me fa ha ye so fa me fa ye so fa wo no de se wo no onam e na wo no wo kana se sa asante yima se wo ba ko to ba bia no wo mure jam ha bi go me se concern for say fine ayifo MD na wo ho na ba betu me kwa de minimum o mo me ba mi ra ba from amachi no so much na me kwa yin e na ayifio so ma fresh so mo me pie the shop na me so now omo mi shop Abusia for Madam Doris Atta wane ne nkofo bi nkyere mu no mo de man ne no achi empanyinfo a wo kyere mu obeto shops ahodo no no wonom so ebi kasa sei yebu yakonya pa yesport yakonya menyi ni tumi se santehema ebetima kasa yemeto bi so mu da esa so ye bata kase wo buya yebu ni ne nkyɛn no ahima ne bi abo wo ne nkyɛn no ana ne concern kejetia from aye one omugu santema yi omugu yakonya ne enu ase anti mesira obi atemeka na na to for prowura mesira hwe ne ye na yima wo ma me no wo mo ya ma sebe enu ya gu ase wo mo ne concern kejetia ha aye nto aba ma wo mo enyo mo hwe ana mo gisa adwuma no yesi efro bi kofi hwan ko ana waba ha ana odi asante hima edi se wo abakwa akoto ababia no wo so yatum ene no ma no ase wo de entrekosi ampa yesa gisto ni nya safri wonsam ati no ya chesa yi na se obi de kontom na hima bore hima bayira hima adwene hima ano am ne concern na prampamo ani yaso be de love committee ayi anke ani manager am de owo kageti ha no ana ye one kageti adwadifo mpanyinfo enso eno mu kyerɛ mu kwantia ofa so a wotimi kwatoto adwadifo no esoto ahodo ni mu no abusia ya home so ha se ye bekwa nkofo ama so no ye de agodie mu nsam oye nsa kan no pay no ye de abra yipia no course sanso so na Spanish La Liga ne bi course Italian Serie A no Bundesliga no games nyina bebre ene course so results bebre nso aka yensa ye de ebra wa no pay hyase e wo yipia no Yeah, shall see what EPL ni more match day 13 so and I'm so ma enroda Nottingham Forest and Liverpool etso atna and aso mu this year ni Nottingham ehye bako Liverpool entimi asimu adabraka sanso na Everton wo moche Crystal Palace etwa wonum pre fio mi ansamwa wonum so entimi antibi Man City 3 Brighton enso ehye bako ewo na sanso na Chelsea enroda na enya samketo Stamford Bridge na park ne so aye gidigidi na one of them Manchester United and the boy ni 86 minutes no and na Chelsea one etimi to atene dikan na time no so ye referee the 6 minutes so ye kwa
4 minutes kane and a Manchester United one so eto atena ye ka ho nteno one ehye makomako ewo and say and ebesia kwaso Wolves woman Leicester City donko and a one behia abrekona na Aston Villa so any Brentford edi siani Southampton and so ne Arsenal na one so edi ehye so Leeds United any Fulham so 1 o'clock na and a one so edi akansi ani besiani 3:30 Tottenham and Newcastle and so edi bebo so na nyame ya doma watchna dano West Ham United one ne Bournemouth City one so edi aboso 7 o'clock enyumre na say and a table no ACTA Arsenal the kind our 27 points Manchester City tosumi no with 26 points Tottenham our 23 points set tosumi ensa Chelsea the Blues set also 4 one more 21 points Manchester United and so also 5 with 20 points Newcastle United our 18 points Liverpool our 16 points Brighton our 15 points Fulham our 15 points Brentford so our 14 points our Everton one our 13 points one to 11 Dumienu Crystal Palace one so our money Dumiensa our ho Sanso and a Bournemouth our 13 points West Ham United that also do 9 with 11 points Southampton 15 no so our 11 points our ho they also do Leeds United one more Mankono Aston Villa and Wolves one nyina no and Nottingham Forest Mankono and a one at Tottenham Leicester City one no and a ritual with 9 points afeya hwe na yenwremu ewo Bundesliga nimu and I said before that yenwremu ewo Serie A nimu Juventus na no fiada one ne Empoli e de boani ewiache Juve one twa kanan Empoli entimi ansimu adabraka Salernitana enso ni Spezia e de boani Salernitana sheba ko Spezia antibi Milan enso hyenan e Monza etimu bako Florentina etwa academy ensa ema Inter Milan den so etwa kano makomako enan ewo ho Udinese ene Torino enso enne day wonom e de bobo ani 10:30 kan na dwumade no so ahyase Bologna enso Leeds enne 1 o'clock ena wonom so de no eba so Atlanta ene Lazio enso 4 p.m. na omo de no eba so Roma ene Napoli so 6:45 anwumre ena wonom de no eba hyehyɛ so Cremonese wonom ne Sampdoria nyame ya adoma watchna da 4:30 kan na wonom so de na baso Sassuolo enso ne Verona enso ena edebebo ani ewo ho na chese eno so ene de ekoso ewo Serie A nimu na fe yenko Bundesliga nimu na match day 11 say ena na eniema esitie ena no fiada Menso 5 womu ni Cologne edebo ani Menso shema kumakunum Cologne wonu antimi antimo adabraka Sanso na Freiburg wonum shemienu ema Werder Bremen enso antimi anshebi Hoffenheim anshebi ema Bayern enso shemienu ewo ho Leverkusen 2 ema Wolfsburg enso shemienu ewo ho na nyame yadma na se no da no so we eto so ewo Bundesliga ni mu Augsburg 3 ena Leipzig so esha 3 ewo ho Dortmund 5 ena Stuttgart one so antimo adabraka Mönchengladbach esha bako ema Eintracht Frankfurt enso esha miensa ewo ho Bochum enso ene Union Berlin ene day wonom e de behyehyɛ so 1:30 kan Hertha Berlin enso ene Schalke 04 enso de behyehyɛ so wabra 3:30 enso abo ewo ho na ebusuafo ye nkyeremu ewo Serie A nimu na sei ena niema esitie ena no fiada Juventus wonom ne Empoli e de boani Juve shana Empoli antimi adabraka sanso ena Salernitana ehye bako Spezia enso antimi antibenuada ena sakensie wese koso enra Milan wonom sheka na Monza wonom etimu bako Florentina enso ne Inter ena de boani Inter ehye 9 ema Florentina so etimu miensa ewo ho ebusuafo de koso ewo Serie A nimu no ena yede amamu ne yankɔ French League animu na yenua kwabena wonfa eno so entudwa emfa mamu ye French League animu de koso Ajaccio 0 Paris Saint-Germain France anso so na
bra nyame ya do bi ba so mo no payi ene Olympic Lionel ene boy ye game no Olympic Lionel SM no ama mo payi nso atimu ba so na sa so ena less na face Olympic Marseille ena e boy ye nyame ya do mo a Angias ene Stade Reims ene bebo Cremonense and as a Clermont Fort on the Stade Brest ene bebo Stade Reims ene Oze ene bebo Toulouse ne Strasbourg ana e bebo Troyes ene Lorient ene bebo Nice ene Nantes ene bebo Lille na face Monaco ana bebo ntia na mo asene so na bibia aye kama bo so yanyina so na yemfansi ene anopa santi yebo abane de nesamufo news no nyina ta cha anopa ye de nsam no ebre wo Dr. Silas PK sanso so ana school fees na busuafo nyina boy David ne busuafo nyina boy ye de bre wo na kwabra kasini anopa mene ohine ire mame akua yeboa esiama ya sore so mafache dwumadie no aba wakwam